Bruhasu Niankoi. Open so da Roma. Asante ka ho bom. Na fe nya ohempani. Yo se tu di kan no. Na edu ba bisa fe de. Obi kan asem se donko mabre. Na denchira e shon so papa. Akwasi de bi edu a we ho sem. Yeswa enyina ejapa afia rekoma. Ntim yakare. Yeswa sebe baha. Rekoma ntim yakare. Ntwuma. Oh, mama jai bi. O se adwuma we no. Sebe majuma. Nti den jahine fa asante oba. Nti onye majuma no ma no. Na edu wa bi so omde koso a na maiwa na eso ne ma de kono. Na mema no adida. Ka akwa siesie ho da ja. Ka osu benya da nkyere ni no awo. Atete pa. Nti edu biribi na biribi afeso a da nkyere ba begina demade. Ademade no ba beje. Nti afi no duruye no esuma chame amane e mane bae. So ma ja ademade no mra. Na ya ademade no nko. Sa sika futuro yawa. Ne nyina ka ho. Se dezo go na. Afi de ne ma foforo ka ho. Sa. Afi de ne won se onyin bia ntwa nsate abako. Mfanto yawa no mfa mra. Na onfa ne yeyere pa ne yiro pen pa nka ho mra. Edi se no mkokun ye ya. Ne ka se sa na beba. Yeso opa hu fo no ansan a. Otuno be ma. Ne wo bonya kunya preko. Afi de apre ne be si bia. Yoi. Yoi ne yoi. Ma America. So na dem si yoi. De be si bia si. Num bia betu bia majo so. Nti o cha me ma ne ba ya. Se sa an hye no de. Yenye ne. Dabi. E de tena ka ho. Ade che kura sa ka ho ye diase. The chairman man and I got some chin chan and some the tree I want to say. I'm found what newer. The coach dangerous worth ya. So unfortunately, Musuboni and Nakuni. And never Asante, it will be kind. I just sent for a quadrille. I fast Papa B. And now, on DC, you go young to now, no, na DC no. Esum papa no papa no okọ fini bi say papa broni ese no na disi yantokwa so akwa me no ya push him one time no musa adra be ntokwa Asante akwa ko dey so chama man ya twa ne sa no ye asa ntokwa wi ansa ese be ndai akonfo ebebam konfo echese dabi kono de baso sa na mu Asante sisi no ese niema bi bam ansa na no de akosie ni sa ti ni di kan opo bi o de no be ma ahemfunu bi ya obi di ku na nim okuratu abanim tu na di kan no ebe kan oteto a ni Asante bi di nkunim ma wo twin ba kodu asem de ho ma piao afi me po bi a ono so ebe twitwa ni mu no ni atune no ma apete na no fa akwapete be fa bi ade akoduru bia no ho Asante be fa wonyina na mpo dencha so be yesese ma ya jo se kan kura omto bi da na yepo di kopim ajoso hin oso ma afi pe ba konso a se bi anyare be si na anim no na sa ete ho na yede ya wa besim ashedru mu a ye dware akosa no mo sa asase ko force so mede be ho mema piao to mu yesa nyankoma di nyina hwie edi edumakase kese adwiso ena kumawu yo na kono ya mo pensu ani animu sanse ne konfo aya nhihye bi se wo abedi kun ani bedi kun ni nanso enche obako sa ndi man po hene na ntu se nso
bedi kuna me piao sahine nti hye on say wo open so say de sika dwa ye ode a nti so uni ho amena mom so mama hochi mam so gwete nam so sa o kwa dem ani mu ntine twembo akodua o se masefo masekan ko dabi unim titi no miribe ko yes adibi mo bi obisam se owura o ye de mi ko hu obi na ya tetina no miensa kuma di we ya na so ma me ba jo ko owura so ye na hu ya ya share so nam so ja ya achiri ma chiro ndi ti ya me hu ya wa na we so diko yes masefo se kan ka o opem so chimbo aye ntim jekari etu asrafo na doma es na ode ba no sa kuro bi obeduro bi anipa o mu dwan kai o mu dwan saka tempo bi no ye kuno so mo be yae na e wo dankire ni bi abetra dunku akora me asa na efre no akora me yaw dunku hine na ntinja gan se oye dankire ni no nko ade oduru ha be kire asante bobre sa oye a betima asante nti oba no na obo ne nyum ntinja kan nyum na me bo ne no abra bai bansuei eda medo dunku meda abra bai bansuei eda medo dunku meda na dunku hin akra me o de nkra koma se o kan ho mra na wofufu to dunku su agu ne so na nanti ende kura se na tie sa akekere kura bona o bank wadu da odu adunku na akra me no si ani eni adwampo no kuro nkete o no ni da so asan baby obeda na fenia ni no di si ani omu bona se na mpanfo kire be nensom sa na o chi akra me no se hwan no om se akra me so ekura we osono nankasa na mpa na che no ekura we dem ne yade ekura me ya no a chi akra me so we na me hede kumbe na open so me de nkra koma akra me de asda koka no se sa wa ya ade onya ntim ye ka no mra omra ni mka ho no na ise ke wie no ha omra enso mbe chef yase no sa ho na ntokwa no ya obebo ne man ofi yase se bia che no twa ni ti ma don't know te panso anye na o akire mi bi nam ne kufu bi kan se bi nam mo den kira foi mo ana msam bo den kira sa Asante twifa mo so no afi musiro obi atu a me kwa Asante obi atu a me kwa Asante anase me na o kan ofa di wunim ofa ni pa sesepsebi atwuma mo beja na tifini na afọ atwuma mpo no a ene atwuma ha no ma kwa nwane de ka ho omu nyina matwuma ka se omu fi dankira na tu ba betra diuna unse ba kunya adi atwuma hene twendom ama Asante ti omu nyina be ka Asante ho afi tinje kare ebo na mai na omu jere akiri no ohen fufuru ben ko sa ba bi o ne wanu ba bi na tema ne ma so be Asante feri Asante na ade ba ko won se en wi ade me so Asante de nja ko no uni adanse ankobi ko adanse ankobi se na dankyira atwa fa adanse so adanse ehye dankyira se that's it ema ebinu nkura no ekon na urade basa na okoka se akono ne ba na ko ambranse bi e wode chama ebinu ntro awon ne dankyira ba ko na hemfo da bi nana we de ekwenye yi tina omune dankyira se ebinu dwan ko tware pra no achi se de nkraja ehene ne kof esman o sei ko fa mo bae ende na se na etie no wo hye dankyira se ma kwa fa dankyira no mum na ne da kremu a bofo agodin ya atu aka ni na na se bedi akone be kwen bodi atwede na se kufi no ni ya bia dimi empata na wo yade ya no za da so abedi Asante sa na etie ti dankyira kono susu amfo bia ode ba kwa kono na meribi me ka panyin bi ka se mi kirem
ɛko no ano no asɛm foforɔ siɛ ɛsi berɛ atwa nti yɛ kariti no na ade bi da naase sika wokɔ da naase dwabe na ɛfaeɛ ɛne nneɛma bi ɛna apiedu ɛyɛɛ sɛ yɛmfa saa nneɛma no nyinaa ɛma boahe anantuo wɔm sa hene na ɔmfa mmɔpɛsoɔ saa wei kɔfa kasakasa bi ba apiedu ɛne dwabe ntam ɔkwan no ɔm so de siani oh mekae sɛ ana wo so ɔdɛfo so ama yɛ bere mekɔ ɔka sɛ ɔsɛ dwabe hene kumade hyɛ no nyinaa wo ɔsɛ ɔtɔre mu ase apiedu ni dwabe ka na ho na ɛdi o ɛdi ɛdi ha no asante ɛkɔ no sɛ dwabe nyɛ nsuta ka ho nyɛ kɔntena se a kai wote sɛ yɛbɛtu ɔgu sisi nti ɔhene te saa sɛ wone sɛ apiedu ɔpɛnsoɔ ne papa nnua kuma no apiedu ɔso panyi ne nua anaa na ɔfa sɛ ne ɛtu firi nyameɛ ne bɛtena apiedu nti ɔte sɛ ne papa na ɛyɛ na ɔso dabi wede mmɛkɔ no akɔ akɔpa ntɔtɔ no ɔduru faakwa na ɛfrɛ ahensan no yɛso ɔhene sae nti gyakare deɛ ɛwɛ bia dwabe ne ɛyɛ so nkutɔkwa no yɛapata nti ɔhene sae ɛne manya kuro ahensan nti berɛ a ɔhene yɛɛ sɛ daabi mempenema wei nkɔ so mekɔ na mɛde ma no akɔtom ɔduru ahensan no saa bɛna hɔ no nyɛ ne din no no ɛna sɛ ɔhene wada wɔ ma sae na yawie de nkyadeɛ no yawie apiedu nso ne dwabe nso deɛ no botɔyɛ mu aba nti ɔhene sae ne nya kuro din ahensan yo asantro fie ne ɛte ne nka no wofara wɔfa musuo gyaa no nso a ɛyɛ asɛm o ne ho hene sɛ pia o anɔpɛ wabe papa tija ada wo ma yɛhwɛ denkyira ɛne asante saa yɛkɔɛ no na yɛsua mu adeɛ ada wo ma yo wɔfa firi baabi na nso mekɔfa firi saa ne mu nsɛm dɔɔso nti na yɛka sɛ yɛkɔ saa ɛnyɛ sɛ sɛbe nkurɔfoɔ ɛpɛ sɛ wɔm ka sɛm bi ɛma no bɛkyekyerɛ santema akɔn sɛ asantefoɔ ɛpɛ ntɔkwa anaa asanteman saa mmerɛ no na ɔmo pɛ ntɔkwa asanteman ɛmpɛ ntɔkwa da mmom wobɛka no a ɛno koraa mpo wabɛka no no ɔno bɛka na fisɛm saa sɛ woyɛ asoɔden ne sɛ ɔhu sɛ afei deɛ wobu no kwasea ɛne ɛne wɔboa no ho na no koraa mpo no ɔne ɔman bi bɛkɔ ko a na ɛwɔyɛ ne sɛ ɔman no yɛdi n'asɛm ahemfo no nyinaa atwa hyia asante ahemfo nyinaa atwa hyia ɛdi w'asɛm bua wo fɔ sɛ ɛsɛ sɛ yɛtu so saa ɛsɛ sɛ afei deɛ yɛduro no yɛno ɛsi yoi ansana yɛakɔko enti ɛko na nananom se yɛkyekyere ko yɛkyekyere no ne sɛ yɛne wo di nkitaho a na kyerɛ sɛ yɛkyekyere no no na yɛhu sɛ afei deɛ yoya afei deɛ na yɛnoa ko no ama no abene na afei ne yɛdi ako nti na yɛsɛ yɛdi ako no yɛkyekyere na yɛanoa na abene na nti na ɛko bɛba a yɛmfa da kopɛ ebi koraa ɛko no yɛakyekyere anoa ma no abene bɛɛ sɛ mfie bɛɛ sɛ bɛboro sɛ sane yɛteɛ ho agum akɔyɛ investigation anaasɛ ɛkɔduadua mu ayɛ nhwehwɛmu ahwɛ baabi a ɛbɛfa ɛne adeɛ nyinaa wie ansa na yɛama yɛn homene so nananom asuae wɔn adi ɛko no anim no yɛana nkurɔfoɔ bi ɛkeka nsɛm bi sɛ asantefoɔ ko a wɔn koeɛ no wɔn kɔ sesa nkurɔfoɔ bi firi baabi ɛna wɔn de wɔn koeɛ na nka yɛpɛ nipa de na yi musuo no nka yɛn nkurɔfoɔ bi mfiri baabi enti biribiara wɔn a na di wɔn adeɛ anim yɛsuae a ɔpem so yɛana wɔn kɔ sesa nkurɔfoɔ bi baabi a wɔn nyɛ asantefoɔ no bi suae wɔn mu a esuaeɛ no wɔn na di kun n'anim ɔfin hu nsuo ɛna ebi bɛ tɔ a yaana wɔn ma nyɛmfu pii na tɔ akonya mu akon mu yaana wɔn yɛ mosifo
enti no saa nsam no aya na nkrofo ededa wo mo ano se asanfo ko se sa ni pa firi baabi na ya de di yakon se wo mo kokon no kra no a de wo mo ma ahoho ye kra no se bi ana oson niema oson tuduro oson bibi na no ekon nanim de eye nananom ne onom abusuafo adehye no ankasa ene gina kono ene omoko na di toko she obi nsem no dan hwe oso na wo ye ndey enti ye kwa manoko yese skedwa nso edi kunu mu bi se de Israel fo kokon apamadaka yese apamadaka omo de na ya apam adaka eno edim bie no ark of covenant omo ne nyankopon ye no edi ono manim te se de yeso skedwa edi anim enti nya wo ena titare skedwa ho me re kosa esa nyina ye abrofo a omo kan no kore no mbembi no ye kokon a ya na abrofo journalist ene akrachefo edi kunum de ye ko nyina kurukura omo a edro samra na ayini ho efra ne sen camera enti ye wo omo a ya ma wo mo ya titi wo mo ya wo mo no ede wo mo nsa ede pen ene ayi pencil draw ne koso nyina ne wo mo ye nyina no wo mo ankasa eye edi hu adanse ze ne ye hunu ye ne de na asandefo no onu ma na ko mo ntoko na se ho obi wo mu kura ho no ye man bibi foforo na ye e bia sebe obi ato momfa no free akono enum sa ne de na se ko no ankasa de ya na ndi e chichire ko na se ye dinkita ho ana abotoye mo ba ye jai na emo ma abotoye mo amma na ko no ba de a ene sa obi ka se pudu nshi dia endi asante enye no ho se opentokwada na abrofo pe yanim guase no ene o mo tworo saa enoma bi se warlike kan wa no obroni nka se warlike a chese tokwa peni etutrasem ni na me metimi kromo na wo tu kwan kwansini be se ampimsia kwansin pimsia o atoa me na wo beje me ne ama na me se mempene wo mpento kwa me na mpento enti sasam no ha ye keka no se warlike no enti sa enye brofo papa so wo chiro fa ye ho asam papa musu kasa ya eni kwan se yenso ye gitum se e friend se na tokwapefo enti sa ye ti asase so ena unua oben wo no o se bra minua ne na bra be kame ho na yenye bibi no so ma umo no obetia no tia ubo no na o de na be kan so santokwa no ane wo ho a anuanom ntokwa no ya ede nkabo mu bae no obi ani ho a oye bi chen buroni abrofo amanya ededa ho nyina no wonu map no asesa babro se wo ntokwa ye kwa na ede obi abeka na obi so atibi enne ye ka say Russia fo a wo makodi Ukraine aman be se enan ena akoshe Ukraine mu Russia fo se ye jade ye nuanom ne wo mo aye ne wo kankasa baako ye ne ya man ye ne amamre nyina baako kenemre enso ono mo kwaji ebise de obo hu so yo nuane de wo ma no nkonkoshi obi die dabi nti ono kura se o ma ye bono ade ne baka nti no bi ena na ekoso na nsa na ye be ye no nananom twahia aman hine nyina twahia ene o ma brempon ene osande hine nso abrempon ema ye de asam no tudwa sa ye di asam no ehwe se ye ehia se ye be kwa akraba asem we die ediwa anasa nyen kwa no ema yetu abofo etu achiame etu sen ene abofo ahodo bia sese wo kone asomasinka se ayi ade a oye no ye ni nye ho sa ebisi ye ne abrofo ntokwa ene ayi empoanofo ntokwa ba ko si ye na ye se ye di dwa no
mboanofo se yempene mamo asantefo mo ne abrofo enkohia nidwa dabi mo edwa bia mpese budwe bia mo mfo musika na mre ne nkoto mre mo aba ane hu se kwase bowo eja wajo enti se mo se mo maye kwan e ma ye ne abrofo no nidwa ya ane na owo nkwankwa order bi da ye de ho be keka mo ye de nsa be keka mo ai ye de nsa be keka mo ma ye ogwa broni o ti ha ya da ho broni ndi Asante ko sa no e ma wo fa ho nyina ba bia mo se mo nyama na fe ye de ye twem ho e ma obroni pene so e de ayi castle no mako ba aduasa miensa no emu bobro sa wo ho e de ni nyina nsafoa e ma Asante etua nto sa Asante enkran castle ka wo ho e ka ho Cape Coast castle se wo ayi takurade ba bia bonano de ni nyina e be ye obroni ditumu se ye fama Asante mo akon de nchira wan mo nyina mabeka Asante ho eno ena obroni ya wo hwe goko suso sa amre no ono krono ana no hwe Sierra Leone so ono krono ana no hwe Gambia so ono krono ana no hwe Nigeria so Charles Makati oh edini bio Charles Makati say Charles Makati yo ena Asante fo se ye ntimi mfra o sa din ye be ma obi nti o de mankata ena e be fra no mankata e ma broni kura age tomu e ma otworo no se mankata wo so 104.7 Makati no obroni asaje atum se mianam din no mo se me de mankata magiatum enti mankata sa ema eho no sa akon no nso Asante edi abrofo so ye kan na je se West Africa asem na ye kan World War ya trash enti wo munyina be kan ho sa ena obroni abrofo no di animu kon enti ne fra no ayi hono na broni ate ayi soja ne fra no West Africa Frontier Force West African Frontier Force wo no na 1824 mankata penso sa cha ma Asante hina no wo Asante hine o se tutu kwame esibebonsu o se tutu kwame esibebonsu me kai pa sabe no mususa munyamba koye no kwame na Asante ne kwame na dabi kwame no mo bo no kwame na se sesan broni Makati e mankata no ena sebe Asante hine ko na kura enti Asante hine na ogina kono a wo kon samre no no nye deshebante ona kono no a eye no Asante sa mano to aso na utumfo osaya wakoto sa to aso enti ansa na ku bia bepie beyini ti wa Asante memu na nanom bodwa sa na de nsam na gu ho se de asie ni o ye ne dai obia anadwen ba bia kana sese ye kwa ye beko ani mu betene endi nyese ekon no ye noa ye se ye noa kwa ama na bena ye sesa ayi nananom wo abo bi a ye se da sesa edi gu ayi tifremu container mu na container edi atudro egumu ni ndro ene no ma nyina jese ye noa kon sa ekon no anadwo no ye noa kon no ma na bena obia meka fie ne ye kɔ anim ne kok akono achichim pepepe samra susu na nananam yesi we oto atuo nso eje se wo hwe enipa enso nso nkenda ye beka se saje mejo oto atuo apem eje se battalion commander ebesi ne nyina ewiase nyina enipa pem bia battalion oto atuo mpemsa na je se wo ye brigade commander wotuo mpimdu na je se wo ye divisional commander nti na nananum de ne wo mo friend division na ne wo mo de atuo na atuo dodo no a wotuo no na ye je se wo ye brigade ana wo ye sergeant ana se wo ye ayi na ye diko nti ye tie ho gumu a na ne ye korokopa ye swai eyi yade se wo nyare nko ade a ene se okobie na yekɔ ekon no
na yɛkɔfa nipa no nso a yɛnyɛ no sɛ wɔdɔnkɔ yɛfa no bɛfra asante kaekae saa nneɛma asante yɛgye wa yɛgye wo sɛ ɔman biara woyɛ biara dankyira asante di wɔn so wɔn de dankyira bɛka asante no nti woyɛ dankyira a woyɛ santeni woyɛ kwabere a woyɛ asante kwabere asante adanse asante akyem asante we baabiara wo a wode wo ho ba sɛ woka ho no wo asante no da so wo ba yɛ bo do ba yɛ nyinaa mo ka ho enti na asante no ɛyɛ ɔman a ɛtrɛ ya ɛkɔpem Ivory Coast kɔya kɔpem Burkina kɔya kɔpem Benin ɛhɔ na asante ɛma aborɔfo kɔtena ase ɛwɔ biribi a ɛfrɛ no Berlin Conference of 1884 ɛna wɔn kɔ conference wɔ Berlin Germanfoɔ ahinkuro sɛ kwan biara so no ɛsɛ sɛ asante no yɛmpene ɛma no mfa akraba asɛm wei die ɛdi wa yɛbɛtitim ɛna ɔma Francefoɔ ɛkɔsi Ivory Coast sɛ monkomra ɛna Germanfoɔ kɔsi Togo monkomra ɛna Englishfoɔ kɔsi France Cape Coast monso monkomra nti yɛni ɔmde ntɔkwa takreɛ no na ɔmo waewae aman no bi fie nti akyem abuakwa na ɔka santema dankyira na ɔka santema ho asen twifo heman babia wo Ghana ha de obia no ka santema ho enti yɛnhyɛ da sɛ yɛpɛntɔkwa ɛne ɛkɔkɔ edi asɛm buafo ansa ne akɔkɔ kotokro do apoma o se obi anka no omo no asante ediako piao na obewura akoraba amenhia se free comfort kwemu ekwada fom bibi asia me ba men friend obiri comfort da me dem kan obene rekwanyi obi obene comfort asante mamu ha yeyi comfort no chi free ho a comfort be mbiem na yi abanwa abanya de wiase nyina nyɛ sasa wiase nyina comfort pa na watima to sekan afnao na wusie di achi na akɔpem fom akɔhyem na wɔde ne kom hya sa ata achi ama na bam comfort ben wo de enfa sɔfo ben uchetri nko kura mu ntumi nyesa omutumi sa yade aseko na wetwe ya sa one confirm so etumi nsuowe owi o sinsuo ne sa abra o fa osono sin bo no potwom se sane wontumi nsane confirm ben so no de ayi o man kokko kon anopasa kopem anumre kokobriko edini yankukko bi kon ayi kronum fe abijan kwanta o si dini yesei nkukko bi kon e oba ya mama nkwachire ha bi o nkukko ne kosa kokobri konfo ben pa na etimi de ebre ebo pa ye ntimi ante abrepo obi ye ntimi konfa no che ebra konfo hye o se etu denkyira akwam ehye ne nkom ade bi da wanim ade ne so wo na wo bekyekere be ye man na ohene panyin ntiase sebi ku sebi so konfo ne ye kasa bebuo ifiri ho ebra o se etu ye se wo ba osra komu yin se konfo e de mi hia no akoi obomusu o ja no o dabi mi hia no Osama bin Laden o se me de no se ne se de opedi am de ne be ma minim ne yo ebra wo mo ba busumuru chenam kwam konfo nsa no ni bia ejapuma konfo nsa no bia omo de ne nem e de ba ye be wie kwa aman omo si ye kan ye ho akraba asem we die ediwa aba apre de beba aba munkodwe na ye de chance ye na hero owi o se da bi aka de ba ho bete kuduo de bo so okotena ayi kuri bodwe sango adu jamfi okoyo se conform ntimi o se da bi wetimi ko ye nyankoma grim na okoy second de ku no ye fa bete kuduo bai nyoma konfo ye de bo asante se ne ye kase ye dwam konfo fru ede ne mpabo afru nyina owe be se na no pigu obeti ni fifi kokko eni fitaa ene bisi edasusi ho ye bekwa kofere nyina aba edasusi ho ba bia de konfo ye bia ye bekwa edasusi ho be yoye bia de beba abenya edaso wo ho sa owie no owie dabi agona
yɛde ne kɔtena hɔ sa nneɛma bebree kyɛ sɛ ɔbɛfiri Kumase koraa sɛ akɔ Agona woduru asomaso kwanta bibi hɔ yi kuro yi aboa so ne na agyan si hɔ sɛ hɔ na nkobi kodwudwa no asomaso deɛ no dabɛn no hwɛ wonte ho asɛ nkobi kodwudwa no yɛkɔfɔ no kɔ nante sɔrɔ yam no duro hɔ no kobi kodwudwa boɔ no deɛ kɔ na me sɛ kɔnfoɔ baabi ofiri awukugwa agyamadi agya akyi ɛyɛ baafo usman kwa ahena akɔ hɔ akɔhwɛ hɔ saa nam so duru kuro ni mu a wɔn ɛhɔ na kyerɛ sɛ kɔnfoɔ kuro ni saa ɛyɛ ɔware a wɔto abufuo ɔkasi mpan a ɛbɛpem nnɛ yɛntumi bi wobɛkɔ ɔware no yɛkasi a wohu sɛ mark yi nie ɛdare hɔ edua a wodua yɛ ebu tɔɔyɛ ɛho wobɛkɔ na ɛda so da hɔ ne fie sɛbieku sɛbie so yɛmfa mpaboa nwura hɔ woduru hɔ nanse ana ne sɔfo no wu ya nɔkye sɔfo wobɛkɔ onyina kyɛ sɛ onyem yɛka sɛ wonwo da na apɛ sɛ ɔwo na akɔtete ahaban bi wɔ fie wo se a kɔnfoɔ ne nsa no adwuma ɛda so te ase na ne kakraka ne nyinaa ne sɛ ɔma adankyerɛ ahwɛ ase pia o kɔnfoɔ ne kakraka ne nyinaa ɔma adankyerɛ ahwɛ ase ɔfa sɛ ɛnwa no na asantefoɔ to nnwom bi ɔsɛ ɛko bi asante bɛdi bia na nte aseɛ gom na teacher ɛka asɛ bi ɛna mama kɔ ka ɛsa nnwom sɛ yɛnanom na nnwom ɔmu nsuae ne kɔ yɛnkɔ basabasa kotokuro mpa wankan ayɛ mmɔwo kotokuro du asamoa wɔtare hɔ wanka no a wɔmmɔ ne mmɔ no akoraba obi akama me ha no o sɛ bieku dɛnkyerɛ ɛwɔ mu sɛ ne yɛ pɛ ntɔkɔ o nanso asantefoɔ se adidie mu adanse na yɛ paa sɛ ɔbɛyɛ biribiara na kyɛ sɛ ne yɛboɔ deɛ yɛwo sɛ ɛmokonkodifɔ yɛde nsa bɛkeka wo deɛ wɔyɛye paa na sɛ bieku anka ayi wo anka akoraba bɛyɛ aba mekɔ aka menya botere pii sɛ sɔte ade na ɔmo nimini hɛ ɛku bi wɔnom a deɛ asante ko deɛ ayi akyemfoɔ deɛ yi a katakyie ɛhwe ɔmo pɔmpram na ne tae ewi akyire yɛkɔ edi nkunim no yɛwɔ botere wɔ sa ɛdi nkrasa na wo yɛ abɛnnua na wo bɛyɛ bi wo ne hwan wo to sɛ yi sika dwa so agya wadwoa yɛ pa afrase asɛ afase asɛ kra wode wo nka ho koraa ɛno nso tim owura mu nyɛ yi onya bi yɛduru nkransa ɛhɔ nkransa hene agya wadama tachiman ɔyɛ rekyirikyiri ɛno nso pram ɛno na ɛna ebi mo nte aseɛ sɛ ɔmo nananom